animonyama ya kiti bi say tough fam wa ite se nkyene mfaso ani so biem ye betietia so sometimes enye sika nyina na yetene yensa eje enye aduane nyina na yetere yensa eje enye atade nyina na yetene yensa je hye nti toda bi a be disciplined mpacho wutie me be disciplined adwuma na wo mu no yesi eye 9 men kwa adwuma ni mu 9 10 no akopa a chew say mesra mu na traffic ne hwan ye be yiwadi because when you're disciplined, you can never ever make it in life. And if you want to make it in life, for that chinti, be disciplined. Mr. Deng, be disciplined. Discipline. You be a you. There be. Onka you. Naturally. Who be na fe or sign as someone no. And no my one yet the true patriot. And no my woman may successful in life. O that chinti the American chero na no pay nie minimum pass opesa we discipline den but that is the only way you can make it in life. It be Hebrews chapter 12 baby I will be disciplined and then my share na wo that chinti me the Bible quotation DP so the amount Hebrews chapter 12 verse 11 mpacho we bia ye munwuram ne yenkenkan Hebrews ebi mo ka no Hebrew ana Hebrew eba to bi Hebrew ni sisi ya ne yenko we bia yenko yi Hebrews chapter 12 we are reading the verse 11 na fe yewia ya ties medi yenkomo yewia ne aiden ya tisim ne adi yenkomo Hebrews no o matamato atwene okay mahu mache no enti yanko Hebrews chapter 12 verse 11 no we bia kama yanko o say now no chastening for the present seemeth to be joyous but grievous, nonetheless afterward it yielded the peaceable fruit of righteousness unto them which are exercised thereby. King James version the ya na to be on so dwuni hu na brofo akakraka sei King James version to be odwuni hu papa or say now no chastening for the present seemeth to be joyous. If you want to be disciplined, so person you discipline utimi elusu enamfofo enkofo timi kika ho nsam na akoye de jalo no kire no hey boy na ni monyampe ai mo nka odachi nti oso ye ni monyampa ai manenka odachi nti omo so ye ni monyampe wo ye discipline ti wo ye ni monyampe obi ama wo nchen ma omo mfo ho omo betwa wo hia bebere kura konkonsa na omo no bedi nanso e ka wo nko a utumi fa adwene hwe kwan a befa so abebo bra be discipline obi oye discipline bi oni adamfo obi oye discipline no oni adamfo obi oye discipline anije e friend anije onya bi ne present life. In your present life you can never taste joy because Ghana for no sa na ye boy ye nyankopon boy yen sa na ye boy yen we ya Ghana ni den won pe discipline yen ya ba betena na mo ye famra ni adwuma ye famra ni adwuma ye ma ba na ba so asa fe ye de ye adwuma penkrofo si eni atu abama o eni o tete yen ya atu abama eni o ka se we si eni wenye ye sa nse kuro kasa no masore ko mu ba bi. Be disciplined. We are disciplined. O de mra ye adwuma. We are disciplined. You can be successful. We are disciplined. Asekufu ntimi ntwa wo hu nhia. Omo mpe mra asem no. Omo ntimi ntwa wo hu nhia. Omo se abrabo. Omo ntimi ntwa wo hu nhia. Adentia because we are disciplined. O de mra ye adwuma. O ka say ye one a ye one. O ka say ye two a ye two. O ma ne nko ayi say me say ye one e na apa ho 101 inti ma me fa nche na me consider no eye one oduru wa pama no. You are disciplined. If you are not disciplined in life obi atumi fo abrabo de open no de ye inti be disciplined and human face na adoso eduru ba bi a human face no eye nanso so eboro so e hadwen. Be disciplined in life. O that inti we say ebeboa wo
me da se bebre Udachinti. all right and into ya no what was working kind Hebrews chapter 12 the verse 11 no why koswa na kinkan koswa na kinkan kra sa afei obeti ase yie o kinkan na kuapem twi no kinkan na santi twi languages ni bia na obetimi akan bia no kan wom na afei ti ase yie efa emame sima aduanan ensia 46 minutes after 8 we are still live on Ahinkan 93.3 FM anopai wodachi nti so yesua den say be disciplined adeɛ bi a woyɛ bia be disciplined what you say woyɛ no saa ɛno ɛna ɛbɛboa wo ɛnyɛ ntɔkwa ɛnyɛ gidigidi na mmom yɛkyerɛ wo ɛkwan no yɛpɛ sɛ wotie deɛ nyansa ɛka yɛpɛ sɛ wotie deɛ nyansa ɛwɔ ma nyame ma so atemaseɛ meda se bebree ɛno nti wadwe nkyerɛ mpakyɛ wobɛtumi de aba ma hu sɛ nkurɔfoɔ de bebree no a ɛna de aba mame ɛnyɛ na mekenka bi mfa ma wɔ mo mpakyɛ nso wobɛtumi ɛde wo deɛ de aba ɛyɛ 0594 841 044 0594 841 044 mamenkɔ na menkɔ kenkan bi wɔ ha Facebook no ɔmo de bi aba ɛna nso betimi de ɔde de afa normal SMS no ba sisi ya de baabi amahwiri agina kinkan ɛyɛ Facebook ɛne ti Facebook hɔ no mo na mehwɛ na makɔ kenkan bi wɔ ɛhɔ no mo ɛde ama ɔmo a ɔmo de ɔmo messages de aba but before we do that yɛnkɔ na mene yera Norbert EK gbɔgbɔchi ɛnkɔ twetwe nkɔmɔ yera wote yɛnka no pɛyi mamo akye de aba Ahinkan FM so apom bɔkɔ deɛ your voice no call back manage saa pepepe ɛnra yehu sɛ sɛdeɛ mo ka sɛ mo bɛyɛ na mpa mo yɛyɛ na eduru baabi no na mo ka sɛ mo ayɛ so sɛ disappointed or sɛ surprised at a year Speaker of Parliament adentia na ye susu ye mine sɛ speaker no ayo mind ba enti sɛ bibi ha ya ebetimi a petition na direct nanka with one among and nkrofo bebre so atworo petition e de akọ ama ye fasa procedure akoro ya so na ne nim sɛ house na asesa ọmọ nhyehyɛ enti atworo kɔma no ɔno nso response na amantem as a response na yɛn saka ade kyen na ɛbɛyɛ demo no na ɔkyerɛ sɛ standing orders bi ofie hɔ a ɛma no kwan ma ne petition ne direct nti bi sɛ de kɔfa MPB so ansana etimi aba so saa nti na yɛ wɔn akakra yɛ wɔn aba no de sɛ no etimi nya Swediaman MP ɛma ɔbɛ gye document no and as a petition no on Parliament behalf say or no or obey when you might make sure say obey the petition through the proper standing orders of the house. Now house no omitting a discuss. Okay, inti yanti si mo demonstration no ankasa emu ni anamu share ni mu no mutimi achieve ye the number of people na mo expect omutumi bae. Yeah, number of people na the ntimi but we know why they couldn't come a be a sikasem said the can and a being so some threat from certain quarters ana mofis a be a omoba a friend is saying you be victimized, you be more those kind of things and no one and a walk quite apart from that in idea. Yeah, no, now representation from all over the country, and we have it. Until we are 100% okay with the numbers that came, and we are also 100% okay with everything that was done vis-a-vis the presentation of the petition. Until say demonstration, yeah, what is next? What is next is but now training by. And now back in Numana already, papa Mubeka. The perfume mobile better than that, the pen free mama,
We have other plans for all the regions. We'll start activating them one by one. Na yeah, and also the Mbakwakusi. ɛno na obi nso ɛka sɛ mo wɔ twɛn ɛba abɛtena ase ahwɛ deɛ mo mpanimfoɔ bɛka deɛ a though in as much as say ɛyɛ mo right sɛ mo betimi ahate the streets na mo register mo displeasure towards something no mo nyi ni sɛ asɛ mo asɛ sika mo wɔ twɛn deɛ asɛ na wɔsɛ nka na mo twɛn yi o ana menti aseɛ sɛ yɛwɔ twɛn sɛ na nkɛɛ sɛ yɛtwɛn no wei ɛte sɛ your friends are ball, but one more win your results. And say, you're trying or your petition, a big kind of Mwayama. Now, yeah, they notify or more. I remind you of Mwayama. Now, I hear demonstration. I could present a petition. And the ama your friend is saying, or more now, you're saying, say, I buy an Gazakurano. A group maybe a government say or grace period in the timeline. Grace period in the timeline or the more be the more no interest in previous Nipana as resources and I don't get the other gains I don't know mean who they are all doing be a question. Because an action has to be taken. And when you see the action, you have to give a great period for response because the young demonstration and say we are not doing picketing, we are doing demonstration. And when you do a demonstration, you surely have to give a timeline for which a response must be made to your request. Okay, inti for now no you be pause ha and we would want to wish you well. Na yahwe ni mu said ya mo ehwehwe nyina nso mo nsa beka bibia ni ebesan ba biem. All right. Inti abusiafo ye ni yera Norbert EK Gbogbochi ono ye lead convener at the Aggrieved Public Workers Association say union one more amokokoye demonstration enra no opani eno ye lead convener at the ma one more enrana enye easy but sani odi kan no mugu so mo hwe ani mu sempanifo bi di afa ho anyways we SC friend Robert Edu or say or hey live at the free Elmina or the Yankopon asese wasan at the edafofro aka yen ho Azeman at the free Azeman Ventures chronom omo marketing animu ho a e wa santimantem kuma so in fact criminal cases ya wo Ghana no nansen e kona nimu pa o ekonanim eno ede ehunu ni suro ede aba be hyenkrofo imutu obesere aban no onhwe na bambo ho niema ye behia no onfa ni nyina emayen na yentimi ntu saa de ni nyina eso esa azema de ode eba ye no we nso ye frɛ no se ukrayo boyka ose ohweyen na omayen good morning any adwuma papa ye yenkoso a na yenye se adwuma no ogidi se Yakopon ebehira yen Eric Hakuna Matata SC frame Eric o midifrikofo dua de baaye yewura mahama 2020 abato ekokoto ye wanya ntum se wadi ntwo nanso so wasase a woda Ghana fo asese omoto abama no woda omo asese omoto abama no a anaso woda omo asese walusu anaso sen yade a Eric se wono no wonte ase wo bisa Enchiankoma Eastern Regional Eastern Regional Hope for Paul Kwabena Amenin and Honorable Michael Tree Befi Eastern Regional Hope for I will hope for the end yo anyways Eric Hakuna Matata de odifri kofo dua de baye no nana owusu OPD e di free sunyan o se JDM da Ghana fo asese olusu abano anase oda omase e di atwen 2024 and it will be so or say or ye campaign one wa sha se a wo ye no nana owusu OPD enso de ode e baye no yenko ne ni Dr. Bentel Kwansa Bentum enko twetwe nkomo General Secretary Edima UTAG yenko ne ni yere enko twetwe nkomo yere wote yenka anopa yi ya mo ache de aba henka na FM so meto kanya me adum wadaro mapomba ko de adum te hoye
Okay. Inti ya pesa woni yen eche ede e be important see between National Labour Commission and UTAG ma mode memu ba abonten. Yo, me da say. The see no enye ni UTAG ni National Labour Commission. Any Ministry of Education. Titu. Enam so a de kata ba in fact kata no enye abonten kata. Na emergency ye what say the abonten. So sure. You can say you're suspended strike no. Okay. It is now can. You're suspended here. Your procedure can say quite fast one yeah no. As an because strike no ye TD4 and one more my start to me no. It is a bit fair strike no you be suspend here or so almost so and no more my start to me no. It's in over sure but for no matter say we take steps to suspend the strike. We know because you're suspended strike no. As widely reported, someone suspended no yano correct. The patrol misinformation. Oh, I see. Enti sisi ya mo say mo take steps mum na ma suspending or no. Where have you gotten to? Let's say universities no you want to share that ho. Say yeah, be school, you school mu. Na say a movement for because strike. Na strike ni hunti ni ntumi nkyira de na otwe miensa mu no or say to school no mu. Ejada ebe ye dey ni e na nka be na otwe miensa. E di sam dey na say strike nda so a or say two universities ni nyina mu. Na net ni say enra ye ni Ministry for Education kushia ye. E share ni say where omate ye mfrem nti no wo so efiti ejwada ebe emre wo hono se enhye wo hono se wo mu ene en betrasi esinkunya na asem no yahwe aka samre na mu so no ye nso ebetwe ye tuachi no suspension of the strike na esinkunya nedi ene ho nti na ma ye de ye sa share sa kata na fia obi edikiye eba public. Okay, inti sa process we no ma trigger ne dada ana you are yet to process go him patrol. Steps amu take either to suspend mo strike no and say to continue no ma shasi amudi hu dwuma. But patrol enra omu eyewe no na ye executives nya ni ne kwense COVID ni restrictions into no meetings no nyina na yeko UTAG nhyehyɛ no public universities bia awo executives 4 me no ka say 15 public universities to kabuma 60 edusia bia ko meeting na dia nya na betumi akọ isa say COVID ni ada de nya na betumi akọ eti won mo call ye no e no mo aboyamane e no anajo de esi eti me no ka say share ho no mo ne say 15 le ene ochina no branches ni nyina no ebehia ye members na ye dey to menim eno apepa na e ba abonte no it was leaked eno ye na say kede to man ye na ye chidifo no enim na ye no mo hwe ho say ye si say yakodu what ye trust na so ye suspend the strike no na ye bo ase na be ya nyoma be koyi etimi no ka say ene ochina most ye nyina ene ochina de university nyina be shia ye members na sa share no akoso Inti me no ka say dia wo da wo mpa so kra on afi na mi fifi akọ because na calls the way back for radio stations so me interview na. Oh, okay, all right. Now why no betimi edi dwuma bi ete sa asem nyina mo ye cool back with the same interest. Now one person would want to leak more ankasa mo consensus am build it. Why? Oh, na say Ghana na ewo. Meaning no leak yet. It could be from the ministry. It could be from the ministry. You see, so much now she is singing. People will be now leak about bunting. In fact, fake papers. If you say you are suspended strike, they bring on about it. Don't know much. Oh, for example, on a secretary, it is own who you are. And you know,
Jampo is not the current secretary. He has been elected. He's incoming. But document the Brennan for the out. Let's say, I buy no per se or ye BB. Ama for whom say or ye BB. And untino, you tag for maybe as a white tinting. Now, as a or a bansana, they lose public sympathy. It's no minimum, meaning you leaky document. But a bit me free be a bit me free be a member be because let's say, procedure and say, what we document now? I will say only any share, officers look at any share, which am I? Now, yesterday, as an idea, call your members of Honomo. I was on social media and I move you here. Can I didn't say? It's me the minimum you leaky, but I MP, so it's not said in ya public. Just a procedure and uncle. But the members of Tasmania, you catch them say it was leaked. Now, and yeah, because it didn't know who you know, or they are offended. Or many just say, did you say about now? If I'm no more better, if free. Sana identity. It's in the middle minimum leaky, but Osha ministries, education, and I used to come employment and labor relations. Minimum and a UTAC, minimum near or leaky. It could have come from any quarter. Yeah. Okay. And the Yanjin say in the coming weeks, mobile resolve will be get it back to classrooms. And the majority actually one. In fact, a job they say and classroom. Universities must say too. Oh, okay. Into the Quakrano, a Joda, I no partners, and Quakrano. I will say, the announcement, I just say, you suspend the strike. And this idea, a better university. Because that would have been 3 weeks. Now, the teacher. Inti the multiple effect enya ewo mo calendar no so mobile ne den na ma recopy enya ne back minia enye the second be cost cycle inti eno no de be gina management so any you tag for so me no ka say 15 July le gone for yanko break no break ya chira de to aso sa e be 600 me no ka say and yes, track here, be more. I take a try there. It has never say area adjustment. Send there COVID never be say a calendar. Now, and area adjust send there a BCCA. But a buy no, so and oh, I will example. The old social and female say me, a banning an agency on no be seen Kunia. Minia, a year of one say, Mino, say a young cost striker. And Kawuji is a minister, they be a yes, so yeah, can be. Overcut meetings, they don't come. And come back say, okay, sir, if you take a job, but swim back where you mean. Master Namoyan, a Bashaniaka, who is a young cost striker, and come some shows in combat between them. Meaning here, or mine, exercise. Meaning that from Diano, or mine, San Omo. It is said on the only day. Unia, Edija, Edija, It's say a no quan acquire a benefit say, ya, or betty. Ama, Bibi Kaka or no such as so be as soon as I was there. And yes, we have yes, can't I say, and to me, did it a for a fibaco. A bay film you in say chia. Yaran in other count, the meaning searching the other between actually. Now, I mean, okay. Okay. Doc, ye jaw kwam wako kra na we de my infantry man san wako. Ever since this whole brouhaha shas, as a Oswafo Ohwe Nwomesua, so Minister of Education, as we are remaining a bit silent on this. Onimushia ana we yin ani amamo. Every meeting no. Oni ehia ye. Asana ye be cost strike no so no. Oni ehia ye. Iti no kata na idea nsa asase obosha onu ndi wo ho ana ono so asan ni e wo so. Na asana ye be cost strike no so no. Oni ehia ye. But let me say meaning asana ye be cost strike no. Emri pin na in fact when ehia ye nya. Onye hu say ye ni abre no afi na obefe ye. Sam na ye agenda da. Say you say strike no omo person omo ti ase. Nti oni ehia ye. But eno na ye ntie ni. Oh, I see. I mean, we need to be so on here.
account yeah money notice ahead of time that start na aka daba kwa dey be start after na go be share. Oh, okay. It is shadow new share. Okay. And na kata no share kata ntincha. Doc, ma yenase na fe yentwa so nyame adom a kire wadaroma. Yo, so that. Okay, nti abusuya ye ne Dr. Bento Kwansa Bentum oye General Secretary UTAG ewo eye University of Ghana Legon branch or honomona oye ne UTAG secretary no ewo mame sign fa enkrofo comment ni bi mfanto aso na fe mintwa me homra na yensan meto aso mfama teacher kujo tepa nyina susu o say omampani dada John Dramani Mahama say agenda 111 project no nya de MPP fo betumi awie ansa na omo afi office saa enti odwene kwan obefa so obewi ni aba no ayesa akokoto ni biem well yate se saa na ene da so pa de a ene ye ka kire ne se emmam sansese ne odi ntwo 2016 no saa ntwo die kro no ada so ho no mo a twen no enchiankoma chairman ode ne ho kwaku apia ena yewura Steven Asamoaboatin aye frɛ Asabi teacher kujo tepa enyine suso de ono nso de bae no bra Jagos eso di free en sanwem o say nani age say finally UTAG me pacho o de message ba na me ni papa nkasa ye UTAG fo nka so o suspend ye wo mo strike bia why nti o message no atonsum Edwiso say John say Maakye no pay you Ghana for na also what he said former President Mahama na all Kasadia Fa Hospital ho osi asemu na papa you got a nurse Eric kan say bi wo Ghana ha no mo na mamu osu ade ani ehunu ye ade ani ehunu ye o me anwini ehunu no mapanya Kufuado visionary leader wo bo adwuma me mo ma be distract ne kra no focus na omo adwuma mfa ma o man Ghana na Ghana no enko nanim na omampani ani abre a oguso a wo fixe Ghana no nti eno so nsem a edweso se John de a wode ba ye eno no na osiko men sample 2 Obuoba me pacho ka kire NDC say yewura Mahama de enya de a obesan ba biem na so obeba de satemu damu mre eno ene ebi atemu danimu ejanimu na obena je so pese obedi mampani wo Ghana ha enya de obedi mampani ni biemu da nti eno so nsem no ko men sample 2 ono di freedom e de eba ye eno no osenchia nkoma honorable Alexander Akwesi akwa nti eno so nsem ara na ya broburu bi so de amamo no me pa cho tie we ma me ba ye to asu onko KNY Electronics. KNY Electronics. And the down. So Upe TV, rechargeable Bluetooth speakers, games console, game CDs, Bluetooth headphones, sound bar, computer accessories, mobile phone accessories, and a mobile phone kasa. And one KNY Electronics. You so watch him down in Potama. Problem be any ho. Upe so beto and you may be do so poor. A quanda ho. Nemuno. So Upe said the bro baby beer uwa. Fra KNY Electronics. I was 020-580-3647. Anna 0244-055-122. Ojam se Upe quality electronics product dia. Eye KNY Electronics. Ye chira kwanya hwena ye won cry North Carnation Swan Lake. Ye ni Holy Trinity bus stop. Ene din hwani mu. KNY Electronics quality product nkwa ene yeton. Thank you. Sima enkron na abapa no pa no nkron eho mepache o kai na share so sage medie no eye Maakye live on Ahinkan 93.3 FM. Wadwen chire mpache obetumi dia ba dia fadwumedie no ho 0594841044 0594841044 for wadwen chire fafa ho no mo efa ebra enra adwumedie bi koso e wo Brim Central Municipal Assembly na mame mo the honorable presiding member wo ho no mo no in fact honorable Castro ade oye guy pa oye guy too much. What? Na the way wa brand assembly wo assembly ho no a omo frɛ ho parliament no se ne wa brand ho no. What?
honorable you too much. Yeah, say my assembly about 20 say duru hono mo eh. Be ka kire me anka say me sif makoye campaign amount. I was almost at 2 months. Na assembly no awudie no koso di. No mo san kura san ma o PM no. Omo san de P usu biem because near why no in fact wama assembly members no anka sakura no you could see some kind of joy, energy, some kind of happiness, some kind of boldness. You know, wama honorable die no yakono. Brem Central Municipal Assembly, omo assembly ho no. Honorable Castro why there? What's see ho pa. Na enra omo second ordinary meeting at the second section of 8 meeting and omo call enra na enye easy ohwe the we are and then so some guso omo ye ne no chena sorry omo ye enra na ene nti I would want to believe say ne no be wie na fe de wo bia no omo atwa so na ya maame kasa no obrobro nsem bebre so nyame adom I have a copy here nti ene omo besan atwa so omo wia na fe ya so ya gba awura ya maame nsem ho a ode tu dwa no emu na yadi mu nkomo de nkomo wo ho pa baby, I was a friend penny for ma near yenti and who has seen some betrim chirayen. And also so brand swam betrim Eddie a chirayen. So what I say, baby, I was ye bo muja, and more mu pie ba. Ebe kamuno crechirayen also. Ye be bo muja, I'm on my piaba. I become no credit a chirayen. Na minum se brand swan, or my crado, so mo be banso ababi this edumano. Eddie am I say ye ain't no more. Ye knew her, ni ho. Sans no munni ho a yenso ye ni ho nti bre ne so a omba be ye ne saa pepepe omba be chire mu one after the other ne yenti ase no ne yebisa no a chire mu a chire yen si we di kirikiri bi anim tie nti mame san mo honorable Castro ade mame san mo na baso biem in fact wo a utie mu betumi omo wi a omo yesisi ade omo ye meeting wa assembly ho nti no ehwa ye a bit yi kakra but omo wi a wo ankasa fa achiri na odi afu ani kokko de we abama assembly hall no mo aye awurade uduro no mabaka so wo parliament waye ho kama na honorable bia ni din esinanim te se parliament pepepe o honorable bia din sinanim nti okwa nkwantanum assembly member honorable Sechi Michael Sechi eboho te se waye no so nice so nice so nwanwafo efe moya ade baifu ope eno hu ade ya o se enye moya ade na emom sane o masiesie baabi amomote na ho fa me bo mabaso no moma ne ntinsi krom because o yo ba na wudware hyepe firi uti so kosi wunan ase na wuntumi nsiesie fie na wuntumi ma wo ma epia bonten a yentimi fa yensensi yebo nka se me ba na ekonu asmasi ba na ekonu na wo sa maame no akakakra na wo sa maame na yede yen akakakra ntina mugusu amo yebie mo ya ade na mom sametena asena mehwe bremu central mfia wadi awo ye nipa nka wo ba abrewa na onni banana a woko pension obese nsu amana nnom no eya na awere ho eya na eya awere ho papa enti mesra mo adwuma ne de mugusu amoye mu besu ntine mudi fun anim ti yati wei obi an sore so kopa assembly adi mo ana mo sore ye ene MMDC sei edi pa ekoye nya din ketwa yen ya akrampo din e9 ne koye 4 names a omu nyina pe abedi aban awura ne aban krache ni nyina wo ho nti waba no e wo so hunu so adwuma na menimu se mu nyina nso so maye krado se mo be som oman no nti se ye fremu ama be kyerɛkyerɛ nsɛmu a ɛya na no nso so moanya abotre ma be kyerɛkyerɛ mu kama amatiefo atie memetie yi se me frɛw ama be kyerɛkyerɛ nsɛmu a ɛnyɛ me na wo be kyerɛkyerɛ mu akyerɛ mi o
ye woni pam pem a omutia no pay animonyamfo anyame ahyira wom etie mi anopai ma mensra urade no wonhyira ma taxi drivers no ene me hyeda na ya mo mpaye no ekena ye bebo na afi ye tisi ayi nso a next week no a eno no anopa bia ye kitikiti pa e wo se obi a wotwi taxi bia wotimi si dan wotwi taxi wo so wotimi si dan e wo so wotimi bo brapa ya ka se ene taxi twie ne de wotwi kura wunya hwe ba me dane san ensem no nyame adom a next week ebedi hu nkomo sisi ade yendi assembly ni mu nkomo kakra entini esrem panimfo sene mugusu a musiesie mo ye nneoma mo manimunya mo ba enra sesenka mo invite pani bi firi baabi ene oba be hunu sede mo aye ho no a nkobebu mabaso papa eni nyina ye by the kind courtesy the presiding member or ye good kasra there nyame nhyira wo na we ya ka ne say ne de enkrofo mfa phone frɛ ne nka nkyɛ ne say ye bo na baso o wo mo mfa phone frɛ no ye ka ne say no o mo mfa phone frɛ no na omu ete say ye ka say bridge bi anwene ne se e wo honorable Castro ne electoral area ho wabo mi mfi tandu kupɛ Castro ndofo ne ye ye wo niemu ni mu ano no ye ka ne say ne de o mfrɛ no wan mo aye am Fredix akonkonsan ne me chichiri ato utiri so tie de nyansan ka kire wa no payi frɛ no na ka kire ne se na de nkrofo na boaba so frɛ no somebody ya na mo frɛ nkrofo no wano abo mo ye wo ya na ye yo mo sen ndi frɛ no ene ma bona baso ndi frɛ no na ka kire no ma mo adwuma onkonkonsa kakrakasi kuro yi emu ahini emu nsem onkonkonsa etisi akyem dan ahini emu nsem se befu ono hye no 18 minutes after 9 still live on Ahinka 93.3 FM jumedi ne ya Maakye de bibia ye possible so what ya say ye de fa ne de afa etwitwi nkyɛnkyɛn saa twi nkyɛnkyɛn etwi nkyɛnkyɛn asɛm wa make say braness what ya say odi twitwi nkyɛnkyɛn saa na tse ye ku anim braness Maakye wa no pɛ so ho ye oba ne ho ye de awurade ase na me nkɔ na me ni Moses Onya ade wa hyɛ na me ni Ghana nyina kɔwensafo nkabumu president na ekotwetwe enkomo yera Moses wote yenkan na fam so die mamo ache mejo so minya okay na yenya ne tie se akɔwensafo amo Ghana mo se mo ne Ghana Health Service ene aban mu mpanimfo bi o mo hwa mpomuden nsɛm so wo wantwi kakra aden a mo so ye stakeholders na o senke ye be frɛ mo COVID-19 vaccine yi yesi o kɔwa enwo se wono mo nsa mo se mo nte ase mo aka bibi saa yankasi yantiase nemo me etia no se afa baabi na ye ne omo nya adwen eye mo akɔwensafo nkabomu kuo no ye kuo no afa baabi ye ne omo nya adwen oh okay na corona ba what start here member ba koda I say kɔwensani bi anya corona ni bi na say mo members ne dɔɔso ene mi ntimi nkochi obi afie nso there was 6.6 million ana yesu yekuta data na obi ya ye befu ade so before ya ne baba kwampo na ye no stomach sanitizer ndada before ya ne baba na mo kra de mo sanitizer na mo ahyase ye no ne dada o na ye no the stomach sanitizer no dada mo hohoro mo yem na yare yi ba ye so no before that yare yi ba ye so no I affect you the business because we sure yeah penny at market over 1.6 million jobs for my name hey wow yes because a jaya Akabi will close down. Guinness Ghana will close down. Catapult Company Limited will close down. I don't go be test will close down. Not sure that kind of unemployment rate will create or mining. As a mudi adwuma ba Ghana. Mudi nyuma bibira ba Ghana. Yeah, the nyuma bibira ba share planting farm for drinks. I must say you for no mo do abe. Se fi abe plantation wa Ghana. And se bia abe dominatas and cocoa. Well, now Ghana Health Service, new Minister of Health, Moody Johnson, Abba CNY.
and Tampana, my first stakeholders meeting, no more fair, any executives, any minister, the necessary agencies, not nothing. Yeah, some sort of education, the effort, you know. And yes, I don't go to ya, the Becky Quacowana, with members, no more beyond 5 days after finally, we saw another 5 days, more beyond that's the 10 days of strike. Obviously, why are addicted? I'm not going to from dysomania. Oh, thank you for no 2 days. Not 2 days, I was about to go on the monster. What's the mechanism? And your opinion was what I said to give you anyone. I can say, with your opinion, into a passport, I may turn some other. Enti diamomo kan se sa emra na o ma hye se onom nsa no ukokobọ panie no a enwo se wonom nsa be 3 days no eno na mo se mo nte ase 5 days 5 days and you to nte ase o but anka also mo di kan prompt here na yeso 20 million enrich your 6.6 million members no so here baby to omunim ko se panie no say they are talking from or friend is saying nim dia a wo apomuden sem ho momoti we se mo nim dia bia na mo nim dia wa apomuden sem apomuden school ana mebo enti who go school no say abese mutim sa na say who go school no say mu dia mo ba mo de be fun ye ana so me kana mati was here me anything about pharmacy. What I say, you knew anything about pharmacy, you knew anything about even parampo. You can come my acquire paracetamol. Wow, school. I was and winning Indiana. I want to educated young Kobe. Another one. Yeah, many are expert in gynecology, and some year wherever you are to be let not a sense and so we wow. And I am a sort of numbers away, many we economy and energy drink, every vitamins, every economy. Well, enti niamo mo ka kosie nyina ne se omo anhia mo ansa na omo de sa amra ne ba no exactly ena eha mo kakra bibia obey bia na obetu wana mo bia I was a consultation wow without consultations na emwa ana o members na be ka kire wo se hawom o members na ya kọrensafo nka bomuku no members na be ka kire wo se hawom ana na me no say yes e wu yam pose omo po be ka na me say e ma nyuma be bia akofom because 10 days of no drinking with you over 2 million drinking spots be close ati more than kwa kita 987,000 drinking spots. But utirimu ana say who speaking based on fact. Can spot I walk from down to a chance. And also more saying 976 or so, yeah. 976 spots. Main spot. Oh, okay. 976 main spot. Oh, okay. Well, now the spot back when employing the 5 now 976 in that consider for 10 days. I'm going to do that with you. What's the mechanism? Matthias. Yes, industry. I have to see a big industry. It's my specific. I'm going to say, Fabi Baba. Now, I can maybe so come. Now, when you say, I buy no more. I am a mopa, uncle, or the boy in your home. Wow. But I won't be able to say, obey a consultation. No, my intention, I acquire a pastor, I know Rebecca. Not the area, I have more sense to be sending a quarter about the inky, Eddie Market Macaman for say, Nanka Opan and I mark on over now to go party on your property of Yamakan of Man Coleman. Well, something I was saying. Okay, Moses ma yena se ne fancy ya nti we no ma draft no document bi amoko presented ya mampanin for ana se mo kan sa keke mu ogidi so mo beti association leader team no any secretary mo yes any man nti mo ya na omo da ba na
meaning the chief of staff, head of council of elders, senior organizer, and then the national testing officer. Now, a choir, you represent I'm a minister of health. Okay. Inti now I'm more legal team ni di ho komo ne de ma yem fancy ya bibie ne e besa ba biem yura. Yo, my member of that one of your members are your friend Anas. Hey. Who way? Hey, Anas wo dan ha. Okay, Tialo, Bebre. Tialo, oye den, oye member keka na opposition bi. Opposition pa, opposition keke pa, but the joy is man and pay everybody. Atomo da otiemo obeti. Enti oba ya dwuma mu ha nso obenya members wa ha on. Me kata menya ko abokwa me obe 3 members wo. Wo be 3 members. Only say ya statistics 2020. And you say ya ka professionals are no sapa 2020 a teacher for. A teacher for no mu bi pa. I'm this second no. Okay. Emba presenters no. Emba journalists no. Man no me ensem kyerofo no. Aha. Wo mo so boro pa. I saw that I'm your paper review no. Hey. And a party no about obedient in time fashion. No they call. Wow. Ana omo to second ye nwan mo to ta de tuntun. Fourth year politicians need this for any assemblyman. Oh, I see. I just say Emma no omo ye newspaper review no. Omo wi bia no na ma ho de mo tia tia bebre sa no. No ba ya ti omo kasam. Stop it. Yeah, no antivirus no. Yura ma me na si bibia ne e besa ba bi mo adaroma. Na me chat mo radio station workers ni nyina so. Wo mo age wo so. The forms ni are open. One ka stop it na be jani because me come me running mate. For you. Okay. Oh, per running mate for ahun. I'm the vice president no of the resign. Oh, I dey wa hunu Yesu ana. Obudodo. And wo na mo pese mo yi na di. As ogu ma association animu ase. Something like that. Also, you central region group organizer. Ya famono because ogu ya animu ase. Ana yes famo don have minister no because also appetitive thing also akotonge discount. Oh, I see. And just say, almost San Cran kind of crying so can. Yeah, and can the perform your car. You are and answer Ghana and Nico kind of cry and a poor man and a kind of cry. Oh, okay. Because I don't know, I born no money to you know, or can send maybe a shabby or become no cratch. Now, where the ban is saying a petition a gallon 15 fan in Sassy. So now you donate, I bet you're funny by saying sanitizer. And I come up with somebody yes sanitizers my yen. Yeah, that boy I'm about to corona. Oh. What Odi ministry. Odi Alba. Hello, the photo of Oh, okay. Indeed, Sanya will cast all chia members who are honey. Yanni Bimon so bad drinking home. I said, or move to me about a year running meeting at the Amawa. Why? Especially man, about running meeting to Dawa, campaign. The Metimaya campaign is after the Matima Conca is in region 1 million. And yes, my opposition leaders no, I'm a dog. About to oh, okay. And it's a more better background. And today, I'm a primary. Hey, I see. It's a number way. Yeah, the ballot papers and about back 40 years. Oh, okay. And that more near the Twaba. Oh, Nathaniel Shukrampo, they are rejected ballot papers 2020 elections. So I'm called for the Shasana Mutu Twaba. Oh, okay. Yera Moses ma ye na se bibia ni ebesa ba na we a mo ba beto aban so de wo mu a ebesa ba na abedi mo ba to no so nkomo kakra. Oh, okay. Opon de a wutimi etomu yibia dware se de apɛ.
azazala police for no ma mo no sa nko duty ko barrier no mo sa open fi barrier na wa ba no wa be chobi ato so wa ten ke sport and for uniform and sport so ko no mo sa it's ya mra no. Oh, okay. What I hear ana ya la commander or asumo da say ayo na obi o ni so no mo sa kakra bi abetumi afa no nti eto da ebi mu cross ko na ka ball mo na ada nti obi bu na da drinking sport and tampa so ma di patrol team na ya the pick up ya ko fani pa no ya di na ko the nearest police station sada kuno ni ntin na bi kra na inspector yi ni bottom sika no ato ama omo ta no wa chimo ko anu ya ni pa na ni so tena wo bi sa ni fie ko na ma police fund na ko fie kama ni na ka ba mbo adwuma no na wa bo ye members no ho ban amai. Yeah, that's Sierra Moses. Yo, okay. Bibi any ebesan ababium na ya beto anko twetwe ne so. Yeah, asem o mai se bedwo Ghana kure mu se bedwo. Enti a teacher for no a mo wi bi no ene mo boss apamo so ntoma. Say Michael, good morning. Why? Say what o chira de wo achim achiase senior high. Me de chia na me chia o keke o. Se ne obe interpret ni bia e wa wasem a me de me chia na a teacher fu yi okay omo aka no won kran. Omo aka no won kran. Na wo senga mbisa omo pamade ne nso omo pamade no. Because ya na ebinom nso abrabo omo bɔ no utimi kogina omo hudi. Wo dwen ho a wonti ase ɛyɛ omo pamade no. Omo pamade no. Omo so de ya na enwanwa kakra. Omo pe ayi vice president de se wo se ye keka yensa ase na ehwese ye benye obi afim potemo ha no mo de na kwa se eja eni munyam ba mu ebeba ma ye nyina ana eni munyam ba mu a ebeba ma ye nyina nti no se eni mi kura makatu ya be 3 months kura na me donate a no ma donate na dia ko performs no dia hwese ebenyu obi dia ma no won potemo ha ba bia na ono soso akọ because owini ebeboa yen pa na abusia tie mamie ye pasase ato ye pasase a oh okay yen mpa ato yen won ye ton ana oh okay Odi wa menka we mra na me de brofo na fo mani so aha enti KS Limited is selling control say swinging wheel office chairs, quality wooden chairs, authentic book chairs ena opa KS Limited mpacho hwe brofo we na chiri mu chire mo na fo mani so KS Limited or say swinging wheel office chairs, quality wooden chairs, authentic book chairs ena opa KS Limited. And found said you mood drew tear. O de would drew crater so what takra, obenya kunya so atna dwene wo. What I say? Selka Dabraka off Iran Clinic. Kaneshi Flamingo Road. Kunya atna so. Nti megiri san krofu tie me, krofu bi tie me. Munton kunya ngu modem. Ya bahwa ye nya baby atna. Thank you. 0302257 209 0302919739 0302919739 KS Limited was the home of quality office chairs and bookshelves. Snate for some country where we team and pay say omo emerge snate number NFA NIA number no omo ka boom na oma ye card ba ko pe aya no ne Ghana card na hu hia se wo kwaje o sika kakra bi wo snate ho no mo a wo be sesa card bibre di akọ de ko eden a wo se wo kwa ko hwe se wo pension sika kakra ba mpa cho omo se me kan cho si omo ye ne Ghana card ba ko pe and nti wo be dial wo be frɛ *711*9# *711*9# and also wo be visit snate wo mo website no www.snate.org.gh na fei wadaroma wetumi afolo prompt no na che se wedding hihye no so kama se wonti ase wachiri se
me nana a wanya ne baby call ye kuma nyame fa ne kra nsie ebia na wonte ase we chiri ti se wono a ba cho frɛ 0302 611 622 0302 611 622 and I say 0800 110094 0800 110094 and the number wadaroma ube to me a WhatsApp okay almost over free and the number be to me a free Vodafone phone kwa any bit me a free to free number no and omo email address and also your contact center at snate.org.gh contact center at snate.org.gh one WhatsApp number near 050,000 3050 050,000 3050 Facebook, Twitter, Instagram almost social media handles ni nyina so betumi at for more brofo no what you say nti was saying asase amanso twin bi ani na se pinko bi ani ewa boabo nti obi bia opese bi oto oh okay nti obi ni wanya asase yantam aboabo ha ena ose manso ni so trobo bi anyina so a enkrofo mienu bi ankogina to so mo ya ahemfo emo mmoso atwere ena wo mo ton sa ne te okay nti mi pa cho wutie me se Michael monto asase nsisi adan sanso na dani montoton asase nsisi adan mommobra abrabo de obo a wo se wutumi eja wachi yie se ne da ache mo wo ma mo ware a omo so ba omo behunu se ampa yewura yi waja eniema papa de ato ho ama yen a yenso ye ba bi di so ede enti mesra utie mi a se wota mo bet pass as ni bi nto litigation free so trobo bi ani so and one so be friend number we mpacho 0553 044 069 0553 044 069 ya won sase yantam achema boabo a enya de a manso twe bia e wo so ntimi pacho opese utobia na wafresa number no amame KNY Electronics no say men kan chiro say open quality but affordable TV sets ena wato akwagugu odem ho no mo a me pacho bebre no a eno an say obeko KNY Electronics say uto ade no say be TV rechargeable Bluetooth speakers, games console, games CDs, Bluetooth headphones, sound bar, computer accessories, mobile phone accessories, and a brand new mobile phones. Otoni nyina bia me pa chow. Almost say ba ko say you know, omba be deliver the amount. But bia will bia, omba be deliver at your own convenience. Inti me pa chow, yawo Encrine North Kaneshi Swan Lake, yani Holy Trinity bus stop. And ed and shani move fre 0205 803647 0205 803647 and a 0244 055122 0244 055122 say offer now bo media or percentage of 30% discount e wo hono mo a unya bodi no ma wa no so ye obo say ye 30% discount na yen fama me no ka say impanimfo a join me on studio mu ha eno mo a ye ne omo kwakotwetwe enkomo as part of ahenkan police diary I was say yesua bambo animu nsem kakra se ne be ya police form ye nanfofo ensonsoye kakra bi wo mu so wo sha atade no a na edin sonsonye kakra bi di aba omo ye abusuafo omo ye nua no omo ye kunu no omo ye boyfriends ye no omo na gi ye ni wachire ho no mu da bia enu nti e wo se yesua omo adwuma no ho nyoma kakra na ye nsuro omo bebre nti ene nso ye bekọ ho ni akwa akọhye ye nkomo twetwe na se me no ka say yewura Sergeant John Intiful or CID waba ofia sanso so na Chief Inspector enso so adjoining ye wo ha no Chief Inspector Lawrence Ahiachi ofia ha no empanifo all correct says thank you madaro mamumpo mboko de amiado oko ye de radia se nti se ne di bia sha ase ne be sha ase de free euros ye sergeant ho na afi wato de amane boss na enkomotwetwe na sha ase nti madaro ma magemu amamo yo edase ne de kan ebechia ayenkan tiefo nyina
na yɛ dɔm ase sɛ bere nyinaa nso ɔmogye bere na ɔmotie yɛn sɛnea ɛbɛyɛ a ɔman no bɛtumi akɔ so nti ɛna bere na bere nyinaa nso yɛne ɔmo ahyia na yɛhyehyɛ yɛ a ɛwɔ yɛ adwumadie mu no yɛmama so ate sɛnea ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi aboa yɛn yɛda ɔmo ase anɔpɛ yi deɛ yɛka ho asɛm no ɛm sɛ yɛde nka titi saa topic wei dada but ɛm sɛ ɛda ho a ɛkɔ so ɛyɛ sɛ civilians kye krɔmfoɔ a ɛkwan a wɔde krɔmfoɔ no fa so ansa na ɔbɛda bɛdu polisifoɔ nsɛm ɛno na anɔpɛ yɛpɛ sɛ yɛka ho asɛm yɛsan sisi so biem ɛyɛ mob action no mob action instant justice just ɔkye na deɛ ɔbɛ sɛ ɔyɛ no ɔntie n'anum asɛm koraa na ɔde ayɛ no sɛ nipa no bɔne no wadi ampa anaasɛ mpo no sɛbi obi a waku nipa koraa ne mmara nkyerɛ sɛ agye sɛ wode ne kɔ ma wotumi prove beyond reasonable doubt ansa na wotumi ɔma ne mmara no ɛne no di nti anɔpɛ yi me master wɔ ha ɔbɛkyerɛkyerɛ mu kakraa na yɛ berɛ nso nti obi wɔ ho asɛmbusa a ɔmmusa sɛnea ɛbɛyɛ a next time no wokyi obi ba na yɛhu sɛ wode wo nsa keka nipa no a na sɛ mmara no ne wodi a na wanyɛ sɛ bia o makye kurɔmfoɔ kɔ police station koraa me a mede no kɔ koraa no yɛsan fa ho asan so akye me na ɛnyɛ saa obia ne hɔ no mu a ɔbɔ mmara so ɔma no yɛwɔ mu no yɛde mmara ɛne yɛde yɛ adwuma yɛne ahyɛdeɛ ne sɛ yɛbɛhwɛ na mmara no a ɛwɔ ɔman no mu no ayɛ adwuma yɛ adwumadi ano no nti na mfa ho sɛ kwadwo anaasɛ kwabena sɛne yɛte no ɛsɛ yɛde to pɛpɛɛpɛ nti mɛgya ama me master na deɛ ɛwɔ no ɔde atoa so ama yɛn ɛneɛ na boss wadaroma yɛtie o me so me da ho ase ɛmi sɛ ɛno anadwo no aka no nanso yɛwɔ mmerɛ a ɛwɔ hɔ sɛ bi a civilian nso so bi ɔkɔkye korɔmfo anaasɛ obi bi atake wa wotumi yɛ dɛn ɛdefɛnde wo ho ɛwɔ hɔ ɛno nkyerɛ sɛ bi a wowɔ wo dɛm na sɛ anrɔba bi afato abɛsi wo so a ɛho nni kwan sɛ wobɛtumi adefɛnde wo ho anaa obi bɛbɔ ɔkorɔ no na ɔkora bi asikan abaa anaa biribi saa sɛ ɔno ayɛ n'adwene sɛ adeɛ a ɔpɛ sɛ ɔyɛ ne sɛ ɔkum anaasɛ ɔpra ansa na wagye saa de no afiri wo nsɛm ɛho ni kwan sɛ wobɛtumi adefɛnde wo ho ɛho wɔ kwan wobɛtumi adefɛnde wo ho bɛ deɛ ɛka ne sɛ korɔmfoɔ ba wo so na bia sika nkora no ɔnkora biribiaa na sɛ ebia wafa adeɛ bi na sɛ ebia wokyi na fa ne bra police station na polisifoɔ mbisa no asɛm nanso sɛ kɔba sɛ bia saa nipa no ɔkora tuo bi na sɛ ɛho bɛhia sɛ wo soso wobɛdefɛnde wo ho na sɛ bia wo so tuo kura wo na wafa sɛ bia wodefɛnde wo ho a mmara no yɛbɛkɔ mu ɛno nkyerɛ sɛ bia wadefɛnde wo ho no na kyerɛ sɛ tratra saa na ɛteɛ daabi yɛbɛhwehwɛ mu ahu sɛ daabi nipa no ba a waba no ɛyɛ ampa sɛ ɛtuo kura no sikan kura no ɔyɛ sɛ ɔbɛgye wo nkwa afiri wo nsɛm mmara kyerɛ sɛ obi a wɔwɔ agyapadeɛ bi a ɛwɔ sɛ wotumi bɔ ho ban ɛho ne kwan sɛ bia wode wɔ agyapadeɛ sɛ obi tumi ɛbɛfa no saa tratra daabi na banbɔ no sɛ ebia obi aba wo so ɔde abaa na aba wo so na wopɛ sɛ wodefɛnde wo ho akɔtwe tuo paa wako no mmara no bɛbisa mu ɛkwanko a wofa so a woku no na most of times nso no sɛ ɛkɔba no saa a sɛbi obi wɔ hɔ a ɔkora tuo nso so wangye license biara kyerɛ sɛ ɔwɔ sɛ tuo no ɛkuta no sɛ wowɔ tuo a ɔwɔ sɛ at least aban timi ma ɔtumi sɛ ɛtuo wei yɛaregister ɛwɔ wo din mu wotɔe sɛ wobɛtumi de ayɛ den abɔ wo ho ban na sɛ ankɔba no saa na sɛ bia ɛtuo kora tratra ɛno deɛ ɛkɔba no saa polisifoɔ yɛbɛhwehwɛ mu do wadefɛnde wo nso yɛbɛhwehwɛ mu ɛsiane sɛ mmara no ama wo ho kwan sɛ ɛtuo no wowɔ ho kwan sɛ wobɛtumi akota na sɛbi polisifoɔ koraa mpo nyɛ mmerɛ bia na ebi a yɛkɔkyi obi ɔ yɛbɛka sɛ polisifoɔ akɔkyi no obi bɛtumi abɛyɛ complain sɛ polisifoɔ abɔ me polisifoɔ ayɛ me sei mmara no ɛma ho kwan sɛ polisini ɛbɛkyew na sɛ woputi up resistance a polisifoɔ nso mmara ma yɛ kwan sɛ yɛtumi yɛ den ɛhyɛw na hyɛ ɛbɛhyɛw sɛ yɛ reactions no ɛbɛyɛ proportional to your resistance ɛno kyerɛ sɛ yɛba bɛkyiw yi na sɛ wo nkora tuo na sɛ wo nsampan na sɛ wo ne ne yɛ extrage
menkɔ na sɛ hyɛ bi wɔ hɔ sɛ yɛtumi force wo de wokɔ a police mmarama ho kwan sɛ wokuta tuo na sɛ yɛhu sɛ daabi kyi a bɛkyi ohun bɛhia sɛ kyinkyin akye wɔ sɛ yɛkyiw na sɛ wokura tuo a sɛbi yɛso yɛkura tuo a mmarama yɛ ho kwan sɛ yɛtumi etutuo no mmarama ho kwan because yɛ mma mmɛhwɛ wo han na wo mmɛkum polisifoɔ ɛwɔ bɔne a wade nti wobɛsa kum polisifoɔ daabi mmara tumi ma yɛ kwan mmom sɛ bia wokura sikan na bia polisi ni bɛkyiw na etuo na ɛkorɔ me a na sɛ wodi sikan ne ɛba me so a sɛbi polisi ni bɛtumi abɔ wo nan mu tuo just to curtail you just to disarm you ɛnyɛ tra sɛ bia yɛtumi bɔ wo ti tuo baabi wɔ hɔ a polisi ni bɛtumi abɔ ebia wo nan anaa baabi ɛte sa sɛ na ɛbɛyɛ a ɔbɛtumi akyiw yɛakɔbisa w'ano asɛm na civilianfoɔ nso wɔ saa kwanya no mmom kwan a yɛfa so obi wɔ hɔ bi a wabɛwie adeɛ kitikiti bi ɛsiane sɛ bia ɔne nipa no wɔ ntawatawa anaasɛ korɔno bi a obi abɔ ne pɛnti ɔde saa yaw no ahyɛ ne mu a korɔmfoɔ daabi wɔn aba me so da ɛndeɛ pipo sɛ polisifoɔ hwehwɛ mu sɛ ebia tam a nipa no awie adeɛ no mo atumi akye no a kyerɛ sɛ nipa no mo a overpower no a ɔntumi nya mu ho hwɛ ansa na yɛ amanfoɔ wei abɛbɔ no na sɛ nipa no ahyɛ nipa baako mmienu nso na ɔba police station na ɔbɛka kyerɛ sɛ asɛmase abom ɔno na ayɛ me sei a police wɔn ho kwan sɛ saa nipa no yɛtumi take you on because ɛwɔ mmerɛ a yɛkye no moatumi akye no ama ɔne biribi a wɔyɛ but ɛsiane sɛ bia nipa no ho ahinti mu de mmara ahyɛ mu nsɛm abo no sabe ɛndɛ mmere obi tumi tu atwɔdeɛ na obi ewu nti kakra yɛwɔ na atiefoɔ okay almost so intimi emre mu bi all right ɛne na yɛba mo nso so mo hɔ no mo bepa kyɛ wotie mi a obetumi abam o wa asɛm bi apɛ sɛ wobisa ebi a wakɔkyere obi ama ɛho akɔba asɛm de ama wo yɛsɛ wokɔbo no sɛ yɛ nokora sɛ nyɛ nokora mpa kyɛ ɛne yɛnkyɛ wo experience no ɛna afei deɛ wonim kakra de fa instant justice ɛho no ɛba kyɛ wo nso wobɛtumi abam 0201 944-485 and a 0554-820-910. Aside the yaka also our personal issue be it borders with security. You would want us to talk about and so abepacho and also be to me at the aba 0201 944-485 0554-820-910. First caller on the line. Abepacho Udin. Oh, sorry. Sam Brebium. Ubetimi asamba bi mpacho 0201 944-485 0554-820-910. Mpacho udini baby akase free. Hello. Yes sir. Good morning. Majo so me de share udini baby akase free wadaroma. I'm Mpacho Kwame Sadam. Ikeki Jojo. Mpacho yintio. Mpacho ono krofo no. Sebe ono enku me mobo. No aba be wi amana Maakye na. Okay. Question kesiye pa omodi anu yi e de be ma me da se bebre jodru ye chia mu nyina mo am jodru hofo nyina no ye cheche ampa nso betumi aba 0201 944-485 0554-820-910. Mpacho udin baby akase free. Hello. Yes sir. Good morning. Majo so me de share udin baby akase free wadaroma. Me de akwabo am kase free abo. Akwabo a wote abo ene eboye nkomo. Eba to obi twesi kan o me so. Na ka metini ayi dem ebia. Jini ka call for case ni. Na police won ko ate me am tete no. Na hebe bia a wote. Me da o machi be 3 e ko ni fie e ko ti ko na onnem. Na me so ko adwuma de motu. Tete na me fa police on the site or in adwuma. Boss, ye chi nipa no ni 1 hour kra. Me no say na koto say 1 hour kra ni boss abi dem ka dem say me chi du be ja na du. Anyway, I open up and say or choose council. I don't me fa no nche no go di pa me chi ni me dem be na mo chi no kra no. O say ja wi ni be 1 hour time kra so o me na ntina ja mo nje so. O sa me ma mo won say me chi du be ja na du. Okay. Enti me ba o omo de anu yi de be ma ba ma me misa o twen se kan wo so no se wa ye kese do nti o twa bi ato atwen ana se wo ye pan no wo do ne kon nti o twa bi adi. O se me de ne ka na ko jara me twa sika ma no. Ana me so me twa sika ma no nya bo che ma me.
edi mi jam wa ko betwa mu no ko ba ko pe se kan o twen no odi jam ko betwa me se kan ko betwa me edi mi escape ya na ko police ka betwa na mpe bia but na ma fa me ma aban no aban so dia mo we get any betwa wa tipo e jam na wa bonten omode ya ko chini pe so ta chini ka omode anu ye de be ma why me da si bebre me pa cho onzu betumi abaye be fa frefo be mienu pe na fe yakọ empanimfo eho no mo de anu ye de amaye me pa cho udin be akase free hello kwaku ni kwaku kase free he dodo dan ho yo kwaku yentio possible say obechi kromfo na one kasa obe punishment say we bia me phone call police station but nyan kasa me punish anan say bia obetuma ama na bu nkotobi na odi abo egu no nsem mo peja ana say de he na me san so yi mu asute say senia mama ayifo eba radio so nyomo twetwe nkomo no the best say mo fa credit ita kafra me pa cho udin be akase free me dende oyoko de share kofi boatin dodo na ta frame Mr. B me ka se free action sweater pacho yenti Mr. B ne low our radio set ne mami why wadaroma mate yo me pensa me bisa me te tisi a obi akwa akoto etuo e kwan be na obefa so a obe register na so be lance se no aben mu process no na me pese ni okay yeah that's bebre final caller unfortunately when to me enyina so nti yemfa ofrefo bia bi ma me company for ho na fei omumfa anu yi emaye nti company for madaroma ensembisa ne da pono so no chiam yo ntimi na semoka yo the edi kan last caller na offer say yem say hu hia pa say kwan bensu na obi pese ototu a otiminya sa akwanya no misra bebri upese ototu ana say ukita tu a bra police fo asoye ye wakwan a ewo so a obefa ansa na wanya tu uba police fo ye be kirewo etu a opese oto sabi se woni ewo se utimi hu se woni criminal record ndi hu hia pa wo criminal record die emra ma hu kwan se ye betimi alansensi etu di amaw endi se woni se wo sati bienum ebi odi tu abokro no da ana se uye basabasa police for be hwehwe sa nyama nyina ye be take fingerprint ye de be call ye database akọ se ohun wasem e wo tu hu ana se bibia ti sa ansa na mra no betimi ama kwan se obetimi alansensi tu nti upetu ato a bra division ha oba osi asoye hwe sa nyama no so no upese ukitatu ukwa obechirechire mu nyina kwa obefa so ansa na atimi akitatu dieto so mienu ni obi bisa se ese akronfo bewia se wono ahu mobo entiense se wo so hu ni mobo mesra obibri enu ni instant justice na yeka ho asem enu ntina court wo ho court be pe enne betimi apanish obi se bia nipa na abedi uboni na police for dia aba na se nhwehwemu ade se nipa no aye sa boni no court betwi na so police for kra eni hu kwan se sabio ye kochi obi ye be man punishment there be court pe ena aban no ayasi ho se obi obedi boni bia no ye do kosa asue no na watimi akwaji punishment de eto so mi no obi se obi atwi sika woni so na ye be chi no be don hwe ba ku pe police for asan amane be mesre yesi uwi ofuonsa na oso hwe wonsa obia wakwanya uba police station na ye nhwehwemu a sabi nhwehwemu bi wo ho a ye kun asem o si nipa ne se obekun na se ye nhwehwemu kitiwe na etimi hu se da bi ebi asem na obekan no one police for even ube case no before ebe chi sa nipa no yesi fa wa dance embra one timi am provide dance bia sabi nipa no susu ba no wakwanya se police yetimi yeden ye man be na ye nhwehwemu because every offense is bailable and the Ghana ewe mra na yedi die dwuma se emra ba ana se ye nhwehwemu hu se da bi asem na wo kan no ye masa nipa no bail obetu ase akokun a within 48 hours e was a police timi di ko gina court na ye prevent sa ade na opese o ye no be se nhwehwemu aba bia woni nipa no wonta nto e bia mi kan wudi nika
wo pese wo fa kwan bi so esan se sika no wo pese wo betua ma nipa ne nti e wo so de nipa no fa kwan bi so na be ka kire police for so pese wo kume se na be ya police for chi na se o ka no sika no kura no minji biu se ni se nti na sa we ni na wo wutri mu dia e ba na se be dedi wo police station a sabi woni ngina so esan se woni nipa no wonta o kan o se nipa no di ne kam se betua ma sabi wontimi ndi obi ka na se nipa na ba na nipa no mu ma san kokwa se obekun nipa no betimi akokot say a civil way a obetimi akokot agene se oba police station be kire ne kwan enti sa asem o kan se ni obi abetrete no na donhwe ba ko police for ama ne be ni ye mi ye sure say police for ye hwehwemu bi na omo hu niama bi enu nti na omo ma ne be na pasa obi be disi kan be gina obi so na say evidence o sika no kra yatimi agi ya search no ya hu na se ngina so ho a police ni bia ni ho so obe trans say sa case no odi hu agro san say ye obi nkwa nti o say edi nko gina court obi nso ka say ukochi obi na say emra be ma hu kwan say obetimi apanish ni kitu ebi na wajae na obetimi esa opeso obi sa me pa chow da bi ebia sabio yesi ntuntum pa brochira ko na mframa abono obi wo hana opeso owu dada owu de wu nim yare a wo nipa no na wakochi no wo se mebu kakra na se nipa no wu e wo beka ne sen na se sadi na wo no kwakoye no enu so akata wo emo de wu aye no na police ba behwe mu enti e besre se obi biara obi ba ufie ana oba beba okro na se watimi achi no nkwan de a hand over to the police punishment bia ni ho se obeye den obetimi di ama no even se mra ho wankasa wo ba wa wo no na se odi ni fa kwan bi so anya wo ba no wo kwanya se wo ba police station obu no dodo esi bibi na wo ma ni punishment bi ebru so a wo ba no wa kwanya se odi wo ba police station abeka kire police for enti mi stress sa punishment na ye kan se no ehun hia e wo se ye nyina ye hwe denchebu ase de esi Major Mahama Amanfo se o kronfo ye kunu and they are facing their punishment and the mesre say instant justice there and punishment Amanfo kan was and ye besre mi di way twem enra obi ko ya spina na spina na akofa no ohun kwan a ye di na fa so ansa na ye di na ba police station ye me se ma twakra gu ni phone yisu ye buna ma na nim nyina so ai ansa na ye di na ba police station enti mi share say sani pana wa bunu no ye be taking it on ye be taking it on because onu ankasa na no nsem say mi chinipa no 1 hour mi di ni tra mi fie mi di ni tra madwuma mu say onka no krenti obi aba apo ye buna sabi ade a woko wi akra court betimi abono kokko ubunu yi na se police for ye ginu na so ko wu a ye ka ne sen e wo say ye ben man say wo betimi abo obi e bia na wanya internal bleeding say ye yasem no mu wie kra na se nipa no ye owu a wo nipa na wa ye sa de no kra police timi be chiwo police betimi abechiwo say doctor report kire say buna ma bu no ntina wawu a police timi echiwo enti ye nhye no nso okay all right enti me pa chaw yewra won so de last one this so ye enti ama ye ni abren san say ebi okra obi ko wiade na se ye pa no kronfo nipa no tumi dwane wan hwe yi a no na tade o hye ni obi de akwakose na wakwakochi obi a oni mo hwe ochi na ababu na be wiase kura na be hwe kura na nya nipa na okowi ade no na wachi na abo no na ga se wabo no kwa anti ye sere se omo chi sa nipa ti sa na ye sere omo eni nti na ye ho omo famre eni nti na bosun so ye dua ye ka se nya se adwuma no aha omo famre mre ye na ye fam nipa ne fam bla kwa so na emra ne mom eni ni tin se omo ngasa de omra be hye omo se na me fa sa kwa so chia police fo wo oda ha nyina titiri in office for okay omnyina okay kakra me kan so no say meda ahinkan fo ase emi say be 2 weeks ni mi be ye report bi wa ha phone on mi phone emi say mo mama antu ahwe mo ye mama free meda mo ase pa what the phone number on fan by phone no dey on fan ba bi oh wanya de mi da ma ase pa okay yenso ye da ase bebre enti mpanimfo a wo mu free eye Brim Central Municipal Assembly Posi Division ho eba ye Chief Inspector Lawrence Ahiachi and afei Sergeant John Intiful
and so from the CID department and obeka ho e dia hinkan police diary e de ebre we say oma happy birthday and comma Emmanuel Kwenu ye tai friend Owura or ye manager e de ma kum account also ye manager san ye kum accountant e wo Esikafo Herbal Clinic ye da CBB for coming through with this one. Okay and international say ahanso ne di dwumadi ni nyina di si na afi ye de kase botaw e de atoa so amamo nyankopon ya adom e kina e besan ba betoa osom kase no so de amamo me dia seda beko ama odi ankan kwame ye bo a na afi adwempan ne kofi mensa kwame asante ese omo ebo ye chi dom e di dwumadi de brem wo frɛ me Obuoba Ofori Amanfo nyankopon ya adom a okina ye besan ne ahia hwawusi ye ni Yesu ba mu a utumi nyini che Emmanuela Obin happy birthday going out to you makramu nyina kase botew etwa so anaponondu abapa minute mienu 10-2 yemo bibia chima na kwa babiem de ba henkan 93.3 FM so eye kase botew na ensema odo abeto eye kase mu enahwia yi ene anwremu ebi ni se omampani na nado dangwa gufu ado say corruption ye bunikom wo man mu ntua pause ka ye de ba betu ye de ba bedi dwuma akon atia corruption e wo man mu omampani dada John Dramani Mahama ne Thanksgiving tour ate so obon to adase de to so mienu no afrase na eno no say e wo sa ban no manani kon so e wo miamia odro bia wa creating for from regions for fra wa pound for from na se nani koso pa na wonum di wonum dwuma NCC for so say oman mu ebuo pa wasi ebu nipa bi wonum fa hodie ne wonum di madie eno nso wonum de atsede atom penfo ni nanim ene Ghana fo ni nanim say yenye sa emasomdwe enkoso e wo man mu Ghana Medical Association GMA abo Ghana for kokose Ebola no wa manitri su say yinunti yahwe nso ye papa Legon Utag for wonum twatwo for penny say omo suspend strike bia strike no mda su wom tiwa okeka say Utag for na suspend strike no osenya no kreda eno nse de munchirimu pa eba convener edma public sector workers edi ababetu ja say one more pay 25% salary increment nemum enya 4% increment 4% de Piotr Granhento Akim Oda MC acting MC onya for Victoria Edu mami say sika odra one more airpound no are you ready I one more the baba fix schools a odra atochima wa bra epo bosumene de toso nimu 2021 ya nsubra ni bi etoye ma adanso papa no mami Victoria Edu say sika e ready a one more the baba fix ni nada enwonsem so ye deba acting MC mami Victoria Dukro ya asanso ama update to COVID-19 wa chimda abeto ampesa so eno so yedum nsem eba ewiembo brenso ene obetimu nsem pa eha enam de kase botew ni simidin de kwaku anin kusi bodum mejamu na adwuma